Eti Dormaahene, His Royal Majesty Okonji Amai Ajimabadu II, on this Sumahene, ene Bruno Regional House of Chiefs, na busima jomani so. Omo ako Supreme Court ama kobu abomu concerning the chieftaincy dispute eda Nsoatre. Ya twe manso ama akobu abo na Dormaahene ene na poundful ama isi ya hyese obi antua 300 million. Me man chiri mu no akere wadwene e de ama me. E wo comment section. Aha PENYAH block media. Metro say any day mu. Oba like if video down go subscribe button, subscribe click notification icon for this app. This number chiri wadwene ama me. E wo comment section. Oba so a no she first enya bia hwe. Na fe to first social media bia so e ho no mo at PENYAH block media. Fe chiri kwai na e follow ye. Now, let's go to the conversation. Se wo ko Bruno region mu ho no mo a e fa ahensem ne ahensie hu sensem dey in fact. Entawantawa e da ho no pa. Ema e be da ho no ache for decades. There's been a tension, or there's been tension. There have been chieftaincy dispute. Ewo Bruno region mo. Emu baako ene sampa. Baako so Nsoatre brekum na manso da ho fiapre na manso da ho. Just say Bruno region mo de e ba hensa wo sensem de a manso e da ho pa. Emu baako ene Nsoatre man. Nsoatre man eye ekura ede ne ho. Eye paramountcy e ho ahenie no to paramountcy level eti man hene obetena konwa no so a wo ye Nsoatre man hene eti ho no paramountcy ase omo nhye oman hene bi ase wo ho no mo eti ho no de ye ni ken wo ho ye ni overall ken and ye ni Bruno region nyina no ye ni ohempon omo form a kingdom say wa Ashanti kingdom otumfo ene ye ken omo maka nyina ye paramount chiefs under him Dormaahene Ejoso hene Sumahene omu nyina ye paramount chiefs under the king otumfo Asante hene but Bruno entesa man hene ene obia ewo no jurisdiction oye na nhyehyɛ ewo ho no obi nso ankyere obi aye man hene ode ne ho gese bia wo na pese odi utumi ekwashi obi ase ene sa de obi anu ni ase but obi ade ne ho as oman hene ore ne mpanifo era take decision but omu Bruno Regional House of Chiefs ewo ho no mo na Nsoatre ho no mo no ana se na mentam wanse bi eda ho baako ahensie ho nsensem ana baako so omu asase se na me kyerem se omu nhye obi ase but ase Dormaahene be se o kyerɛ se ne tumi cover ho no mo owo tumi over omu land para se owo tumi bi wo ho ono no yaman hene na se as Bruno president no ase owo tumi bi ewo ho ene ye mentam ba kwa eda ho no mo ama hemfo no kyerɛ se da bi ye de yahodo Dormaahene otumi nduru ha no mo yesere wa da otumi eka doma onya bunu nyina hene otumi ka doma nko a otumi nduru ha na eno be ye manso ba kwedi kai ana manso biem ahensem ho nsiensem ahensem ho nsiensem ba manfa kwa chika enti ohene a odi kai ewo Nsoatre kroni mu nana hene Kwesi the second anabeja friend nana hene Akwesi the second on wodi ade for 47 good years. It was tena kunyan so in the 19s for honomo tena so abesi 2000 it was in 2000 ana fofi Nsoatre April 2000 ana nine ekanchirigu ye oto ana no siado so it was in 2001 and you choose ohene foforo ohene for you choose no ne afa no Professor Francis Kwabena Opomboache ono ane obetena kunyan so from 2001 sa di besi 2021 neza oti free money di ade 20 years otena kunyam so 20 good years so it was in 2021 anana way Professor Francis Kwabena Opomboache no ono so eto anana no mo siedo na when you say ye be your hene foforo it was in that same 2021 no ana omu si ahene wo kro no ye the kingmakers any Krontin and the kingmakers omo musi ahene etu ahene wo kro ni mo no omo hwe no se onipa akonwa no se fata no ese wotena akonwa no so nana obrempon hene Aframfo the second it ono 2021 konam omo swear in as ohene but that same 2021 omo swear we ohene na ana ohema na wo krom ho no mo no nana ya asuama kese no oka se da bi akonwa ne de enisi adema nana obrempon hene da bi enisi on da konwa no ema no onsem fata na nipa waso no ye de akonwa no ma no nana Foster Kwadwo AJ Crown neza kwese na no ya benya enipa mienu a entawanto bede omuntam obrempon hene
ene Kojo Foster Dormaahene e support Kojo Foster ana Chieftaincy and the kingmakers omo musi ahene ewo Nsoatre kronum so mse da bi enipa kunyanse fata no se ya wo se de ma no eye Dormaahene ba ni aso Dormaahene in etinam so ma Dormaahene na ya esuama e de asem no ekotua Dormaahene mu na hemfunanim odogo pie mu ewo bono House of Chief Dormaahene ya president ho e no de asem no ko se da bi yesi hini won Nsoatre but nipa na yesi ne hini no mi hwemu aso hima enyo ono se da kunya ne ma no etimesira munta machi na ejina na me mpanimfo tu hodom no muntu nguma me because enyo ono eni bo se da kunya ne ma no di eye Foster Kojo Foster eno se da kunya ne ma no di eti anam so ema ekwanim kakrakra no ohima no so ni enipa ko kakra bi start se o mbegina o mutumi so ama na Kojo yi no wakari no ho as ohene eti no tuntuma tata cha mu kari no ho as ohene Emma even that same 2021 akra no omo file contempt against ono because na omo de asem no akọ court e de asem no court na eno ga se da bi asem no court no so asa na ya so Kojo Foster so ama no ya ne ho ohene abra so Dormaahene mo support any Sumahene mo support ase Bono Regional House of Chief no omo support ekoma omo do support ja betai ohima na chi support Kojo Foster na onye ohene no ono a Chieftaincy and the kingmakers omo nyini ntumo no ono na ase Bono Regional House of Chief omo do support ma no eja file contempt etia ohima no eni nipa ku na omo ka no ho that time 2021 ema omo che no contempt why say ema that case na asem e da so court ye ka ne ha ozo menti ase na ye de court we osementi ase na ye de ko ha ema say emobi from circuit court ekopiemu high court ekopiemu court of appeal ema busa asem no akopiemu Supreme Court. Now, recently there was a video and Nsoatre hemfuna eba be ye. Alum kese mentimo ase na ba be da bunu hono mo no abeda Nsoatre man ni mo no. Ye pe obi abremu na ye mblemu Dormaahene because Dormaahene enu Sumahene. That is the Bono Regional House of Chief and Pennyfo no. Omu na ase omu akwhye Kojo Foster na chi e ma ni tirimi na dem na ye ni se ase oyo ohene na ono onye ohene. Nsem bi ekoso ewu Nsoatre ahensem mu. Ena be hia se ema Nsoatre man Bono man na Ghana man nyina hu babi ase ni free na babi akuduru ase bi ka bi a ohu se na obesi aka no aye busumi nsia na dai so dudu nwotwe aye pimienu ene adunu baako ena Nsoatre Traditional Council aye amamre ene amane nyina de odefo ina transport so menu esi akodwa so sa akonwa sie we achi no ena Nsoatre baahema ina na samakasi ababio ode ba se onti ase se wayi nipa baako e de amaya nananom Traditional Council no apon prinsia na ya mfonensi so na yakofa nipa bofo na bi se omanyene sa asemi nanahema ema so e de ko Bono Regional House of Chiefs osamane nanankobia nana jasi nana kurutri na council ni nyina ode manhen na ye de si so ni din kan ho asem we di ho akwani aba kopinse nanahema no film ben filminu eni akiri ni enu achi no ye koba ene se aye Nsoatre Traditional Council na ya lawyer for so e de call se hema no a ode call eno wa wudi a asem na wu nyina so ne se wamfa bia gina ho se oni a onya nanamu ana wamfa tumi bia anhye bia ansa ana so wamfa bia meka se no ho se one ne e betwe sa manso no sa manso we e call so no eye ewura bi ayefe no Pastor J Kran eba mu se oposo be ginam na otoa hema no na manso no so na na ye ne se masakwa no a enye yie ebi se onye hema no kra ne busuani ye di obi no amfa na kanse no ho ye to aso se wamfa tumi bia krata amma no se o megina no on twesa amanso no na na ka se we nyina wo Bono House of Chiefs ema beti committee na no ma hemfo miensa aya nsoko manhene Sumahene na wanchi manhene tena asemi so na eduru se bebu aten no nsoko manhene de ba se onimra bia wo ho a obegina so aka se Pastor J Kran o megina mu se baahema na sinamu na o matwa manso no
na ya regional house of chiefs ba belo ya so a otu befo e wo mrase mu no ontutu befo se mra bia ni ho a betima gina so amana beka ho ti se be ya nka benyini gina nchen na ase ne enkoda ba bia da nanso eye Sumahene ni wantima hene de agigiram se mra ho se mra ni ho be behwe na bama ade kuran aba begiram na watoa hema no asemodiko house no so Sase we buy no nana hu ni se eye nchanche bi no bepese bebu nana no ma sase mi so e de call National House of Chiefs se ben hwem se sase we lokwadie bi wom se obi a on fa se no kra obetuma begira mi se obekesa amanso yi sase mi akoso National House na ba sa nana no ye se we be craft even still proceedings na be the American House no se be ya bentimi ntoa aseni no so Anana ma lawyer for no e de sase monsi e modi bank pre no the Regional House of Chiefs se bia ase na koduru ne every court kitwam akodu court kasim tie be ya beja na court kasim ne kasem no sase wi ina achi no bunu Regional House of Chiefs ayese se Nsoatre man yempo ase na koduru hokora na be for so aka na Regional House of Chiefs aba press ase wi empre bibiri enu atikwa na no ada bosumi nnumi data sonson be san frɛ yɛ sɛ mra na asɛm a ɛwɔ National House a yaka na yaka sɛ bi ebua no be atincha be ka no usunyan na saa da no so no ɛne be nhyamu die bi hyiae nti be tu asɛda ti ehu ne nti a asɛm wɔ court kituam ne yɛde kɔ court kasiem na court kasiem na Abraham krata sa be di mi ho tim nyɛ mosumo ɛda yempo mbɛka saa asɛm wei enu achi no ɛyɛ 2024 no nananu ye krata efe ni mandamus se yenye na kabemfa na krata nko National House of Chiefs na kabengeji atene se Omahene ni dinimra krata mu Sumahene High Court anyi sa asemu ya atum nananu nsantu anamo e de kwa Peace Court a ewo Kumase sa asemu hono anche be se na otwemiensa be boso miensa etwa mu no 19th of March 2026 na a Peace Court emma muya ba de ba kire se na mra bia nsi de kwan se bentimi gazette no ti bono Regional House of Chiefs be fa na krata nko na benye ho nyima nyina na be fa na gazette krata na emma no ne de wo bie no be de ba muya ni se portaje kura ni ho kwan ba bia so ti be gina se ni so beto ahema na amanson so e be ka se bi de shemu se Oba Ghana, your queen mother, your bahima, your new queen father. Nti sad no yen di enim rabia nti baba tuagu. Na namra na omidini hene. Na Nsoatre man enkoso. Sa ni mo ina akoso no, Bono Regional House of Chiefs ayese bentini obi eka. Aye wo lawyer judge panyina oni be president. Aye ni se oni mumra, odi mra be adwuma no. Ya Peace Court kan ni na no fa ni adwuma. Wa boato ba bi se odi de on vakrata no nko na ase no se Nsoatre man nananum yempo obasi aka no Sumahene Regional House of Chiefs sa se mu yade a e ha Nsoatre man na e ha nananum nyina nti na hu bi nananum nya bi se ne ese ma nipa hu ne e koso le ni se a Peace Court nkata ase be mpa CD forms no nko no nkese nka koduru ho a na ye kasa nkese be di nanano nkata a hye se ndada na so samre no ano aye Bono Regional House of Chiefs no e sorry say okwakoya p obi a oyin tangina fo say o kan sen no obakata no kwado nti ase okwakoya p we appeal ko a Peace Court say be kwakoya self execution say be orders na buy no be fan to copy say be twaman so na wie be share da amanananom ekoye ekodu wa Regional House of Chiefs ama ubi ama ene koda bi ni se be de krata beto se saasuma be de ben ba twa san di banya me ye stay execution ni bi ti ba twa san be de ben no so no ananom amfa na hogunum be ka se saad no wa se be mere ma court no je 150,000 ka editi abe bi ntia mi mana nanom ne be mfa nkrata no nko ini se saasum we nka koda be bi eda ebe ne numa chi no ne eti ya ne se Regional House of Chiefs na ye ni se be ye patafo a be gina mi dun tan no be so ba se asore se be de ase na ko National House of Chiefs
akɔtwe saa amanso no bɛde akɔ Supreme Court sese sɛ no di Supreme Court a yɛbɛka ho asɛm yɛni sɛ woyɛ ntɛngyinafoɔ deɛ anka onyina baako akyi yɛde asɛm no akɔ Bono Regional House of Chiefs akɔ Appeals Court ɛwɔ National House of Chiefs ne nyinaa no Regional House asɛ pɔgya asɛm sɛ bankasa bɛgyina ha ɔmo biara o Regional House of Chiefs de asɛm no akɔ ɛyɛ Supreme Court yɛbɛde nananom a ɛwɔ Nsoatre ɛne Nsoatre Traditional Council atwe saa amanso no saa asɛm wei nananom dwene ho a ɛnyɛ yie sɛ obi a oyɛ patafoɔ na nipa mmienu ɔko uwie ya waworo watade agu hɔ a wakɔgye ntɔkwa no ɔko saa ntɔkwa kyɛn wei nananka sɛ yɛtena se amana kɔ so a nyaade a ɛbɛba so ɛnɛ asɛm aba so kyerɛ yɛn nanom ɛka ne sɛ yɛabakɔ sɛ mu no yɛhu sɛ ntɛngyinafoɔ biara abɛgyina hɔ sɛ ɔregye ntɔkwa ako anaasɛ obi a ɔyɛ referee a ɔregye bɔɔl na wadi penalty mmienu ama team baako sɛ ɔnhyɛ baako no bɛsɛ penalty mmienu nyinaa wie ya referee nankasa aworo na atade agyinam sɛ ɔno ankasa ɔkɔpɛgu ahyɛ bɔɔl baa ya ɔde ato no bɔ a ɔkɔpɛgu ahyɛ saa sɛ nwe yɛnim mmara a ɛwɔ yɛnim baabi efiri ɛno maa ne mmemu a yɛhyia nananom na yɛka no sɛ yɛwɔ mmara a ɛwɔ hɔ ma Bono Ahafo Regional House of Chiefs nko anaa anaasɛ mmara a ɛwɔ Ghana no ebiara no yɛn nyinaa yɛdi si yɛn nananom yɛhunu sɛ Bono Ahafo ahinsɛm dodoɔ no a ɛkɔ so nyinaa no ɛfiri Dormaahene a ɔyɛ president ɔne n'akyi ba Sumahene ɛne nananom a wɔwɔ house hɔ no yɛba yɛ yi ɛkyerɛ sɛ Bono adwo a ɛndwene nyinaa ɛfiri bɛ no bɛde aba na ahwɛ Nsoatrefo yɛ deɛ yɛasɛm a yɛka yi a ɛdi ho adanse pepee na saa asɛm wei ho no nananom de anodisɛm akɔda ma mpanyini ɛne minister a ɔhwɛ ahensɛm so ɛne aban nnwuma bebree sɛ bɛhwɛ yɛn nsɛm mu na ne ɛyɛ sɛ da no bɛma no na hɔ ma yɛ yɛwɔ atwene mu a yɛrehwɛ baabi a saa nsɛm wei ɛbɛsi na yɛka no sɛ amahene a ɛwɔ Bono Ahafo nyinaa no wode agyina nsɛdeɛ ni a yɛn nyinaa yɛyɛ pɛ Dormaahene Sumahene Mahene Nsoatre Mahene ne yɛmfo aka nyinaa no bia no a ɔkyɛ ne yɔnko ti yɛhu ne nti a yɛasɛm aba saa nipa weinum agyagyina nsɛ baa bɛyɛ di akyi akɔtwe amanso ɛne Nsoatre Traditional Council atwe amanso ɛwɔ Supreme Court ɛpɛ sɛ Bono man ɛte saa asɛm yɛ kɔ yi Ghana man ɛte na mmaranimfoɔ a ɛwɔ Ghana ha so mu ne yɛkɔ so na ɛkɔba sɛ yɛka sɛ yɛpɛ obi a ɔsɛ Bono Ahafo a yɛtere yɛn nsa a yɛhu baabi a yɛde bɛkɔ anuanom saa nsɛm wei ni yɛ nananom Nsoatre Traditional Council yɛhaw a yɛpɛ sɛ Ghana man nyinaa te na bia gu ate ɛwɔ ne tim na yɛhu sɛkyerɛ bi Bono ɛtɔ benkum ɛtɔ ne fon ne yɛhu nipa a ɔkɔfa baayɛ ɛda mu nyinaa ase yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nsoatre bɛkɔ so na Bono bɛkɔ so na Ghana man nso akɔ so enya Dormaahene ankantawantawa bia ne ndisi epo bia blemu no for Nsoatre Mahene ntawantawa na yemblemu Dormaahene because maka say Nsoatre ho no no obi nso ankyere obi omudi omo ho say you say oyo ohene a you the newly installed chief no you will swear oath of allegiance to the divisional chiefs afa you install we are na divisional chiefs no o must swear oath of allegiance to you back sanity ho no because omuni ken said the asanteman ye wo bi otumfo ugakosai otumfo anfin omuni bi eto one obi a paramount chief ntino Nsoatre ho no do mu ye ne say you will swear to your divisional chiefs. So after being installed, then your divisional chief will swear to you back. Sana ekoso omo di omo ho. What I say? But the man better church there be. Ne tumi duru ho no mo. Ne tumi duru ho. Oh, obeti ma command said ye. Samodua odiri tumi di Samodua achi. Anwa Samodua wakọ akobu abon wakọ akobu abon but still Dormaahene di tumi edi Samodua achi ama okari no ho asohene. Abra onye ohene emra mu ni bibia mu abu abon onye ohene but Dormaahene di tumi ejina na chi. Ema ebesi ne Samodua akari no ho asohene. Ema even kwa no Bono regional minister eda so to so carry no ye program a odutuntuma bet aba ase be genchia. Ema Ghana mpanifo koto no chia no se wo hene wonye ohene wo imposter. Say bi na Dormaahene pese wo ye wo Nsoatre ho no. The kingmakers ayi wo mu hene.
but Nana Himano also didn't buy for Abba. I mean, buy for Dambano. Dormaahene supported the nipa for front. Only Sumahene Munina. I'm just an assembly. I was called recently. And the Supreme Court, I got to the final judgment. By no, Omu Muno. Omsi Debbie. And several Dormaahene Nana Himani Sumahene Moke Canada. Enim and Yanukre. And to us, it makes sense. And to us, 18. Omu Muna Temuno. A bubo Dormaahene. Any Sumahene. Any the Bruno Regional House of Chief and Penny for. I'm ya say. Omo wom ni nyina no obia etua ya fine obia to the sum of 30,000 Ghana cedis at discount of 300 million ese omra emetua court no ba say mamuti mu asem nyina ampa me kan masem se be kosu omo de ko Supreme Court ene 9 June 2026 and a case in Ibaso that was Supreme Court by 10 o'clock here. Now, you do Supreme Court no. Supreme Court abo masem na go. The Supreme Court we can kire omo say Court of Appeal and as I can file omo yi. But what file the Court of Appeal now we withdraw case from Court of Appeal and na odi aba. Nti hu yin say odi ba omo ha. Na odi wasem no wo se wo mane nkan wasem a. Wo be dey aba ya. Ya the Court of Appeal Osan yesterday of execution, no, that's a Court of Appeal and grant Yamawa, and I'll be in the Supreme Court. It won't move a case in court, appeals court. Now, won't withdraw from appeals court. Now, we may file a case in the Supreme Court. Yan is Ababia. No, Korean man in the Via saying, the Besemu, Namu who said, so for a lawyer, Papa, Unya Timu, Papa. The lawyer, Mujib Rahman. Ene akadini sa kanse mienu omuko tumbra papa ewo ho man mpanimfo justice se tena sa no so no omo nipa num ni nyina decision ne se ne omo ye no man ya de ese senka omo file case no appeals court na omo ne di asem wo mo na bebe ansa na timadu omo enti nipa num ni nyina abo masem na bu se eni nyina so bia enti de me ka kira mansa nyina ne se monko so anta ya chi na monko so a enkoma ye na nye ye enko ansu atrefo na monko amaye mo ye ko ama bon man ene Ghana man na Ghana man afa ne ntuma pa afra ewo ahensem na nipa mienu miensa sere maka no enti mu hijack Bono Regional House Yankopon pese ene yem Nsoatre yem be pagya na Bono man engine ho enu nti na asem we yapagya ye de atena sesa mfie nu yen kasa yen yehwe asisire be saa na ekoso se de yaka akire mo nanso eye nyame ye de ahomato ne so nti no Yankopon no wakasa mai na odia ye chi nso so se Bono man Nsoatre be gina ako age Bono man na ekoso sampa na nye de enye fe nso so ukọ ho a wonti ase na ni nyina no Bono house na atena sesa obeye sa nhyeche no na ye Nsoatre for ye kan pay atene pay say ye mpene bo mo fese kan nwa na nka da ba bi biara esese ekokoduru bia be ko akoduru nipa na woni ye ye ba wonsane na so so wonsane dia ne ntam kase ne ne ma waka ne yate ne wo ho nyina ye be teri nyina dia kira mansan no pena sumdue dia na adwuma ne so ya pa ya sumdue dia ne dia omuja Nsoatre fa ma wo mo no mo ma Bono ahensem no katanta wanta wo no enjai suntwitwa na entena ye nyina ye entena se Bono fo ma na yem pagya Bono e ma ne nkosoro na me hu se wo nua ye kese a na ye wo ya sebi mpere se dia no kro na ye di mamu nyina mu di na se wan ye kese a buja ho nam na busa akatere ma na busa ye fun de enti ama wanti ma ye kese enti mfo woni bere nkogu bi so na mfa bi mutan so nye bi ye woni bere wo wi ase ya sebi mpere bi asa na damfo ni kofi na se ono nya na damfo ni kofi pe oni kofi wa asempa kese wo so wotane ye nya sa de wo wi ase so so ye Kristo ni ma papa wo ni sa ne ma na chi ubu na be siesie se le be ya asomdue be ba sa ni pa no so ntem nti ye Nsoatre for de ba na asomdue ya ma no tanka ya ma no se bi wo ko show bi achi ya be kan se mati obi ye de ya hensam ye na mfamfo ahenie
ɛyɛ hena mfoafa akonnwa ho asɛm na yɛka concerning Nsoatre traditional council ɛne Nsoatre people Nsoatre man ne nyinaa ho asɛm na yɛka na yɛkasa nso ama bɔnman binom a wɔde ɛhyɛ fam a yɛsisi wɔn a yɛmma wɔn nsɛm ntɛm mpie sɛbi ohia nti sika nti na yɛka wahyɛ ne yɛatena wo so force wode ɛdɛ kora yɛatena so ɛma wasɛm mma saa de no yɛka ma mansa nyinaa te mpanimfo a wɔ Ghana ha mpanimfo a wɔ wiase nyinaa na ɛwɔ bɔnman mu nyinaa nsɔre na wɔn nyinaa miɛnko nti asa pɔ yɛ kankan no mediafo yɛasɛm ani na yɛde nkonim wɔ Supreme Court Supreme Court yɛkɔ appeals court no mutwa fine ma wɔn 15,000 Ghana cedis and then so Supreme Court yɛagye wɔn 30,000 Ghana cedis sɛ sɛ wɔn ne mu mmara wɔn akyerɛ wɔn mmara ti wiase nyinaa ɛnkɔ so anta yɛakyi na wɔn yɛnko nkodene na yɛmfa nye bɔnman ɛmfa nsi hɔ mɛda mo ase ama busua wei abɛyɛ asɛmsɛbɛ esiare deɛ asɛm no etuo akɔtwe de twene akɔ Supreme Court ama akɔbu abɔdɔmahene. What will be the next action? Ombeti asie sɛ Nsoatre man omo di omo ho Dormaahene fa ne tumi enko ho no mu biem anase still Dormaahene bɛga sementi asie still Nsoatre man magi kuro no mede metum bɛkata kuro so. What will be the next move? Ye wa ha no mo de besi bia na bedwa mo amoate. Until then, I PENYAH Media. Accra.